Kwadwom ti baako. Aw, kura anka emu nkrofo dɔɔso no. Ɔno nkwara te hɔ sɛnie. De anka ɔso amanaman mu no. Wayɛ sɛ okunafo. De odi nsase hodoɔ so hema no. Wayɛ de oyi toɔ. Esuara na osua nadwo. Na ne suo sensan nafono ho. Onya nadɔfo nyinaa mu ɔrɛkyekyefo biara. Ne mfɛfo nyinaa atwitwa ne nkontompo. Ɔdane no atamfo. Amane ne esomdodo nti Yuda etukɔ. Ɔte amanaman mu. Onya homebea. Na tifo nyinaa kɔtoo no na ho kyerɛ mu. Sion akwan di abobo. Sɛ obiara ma afahyɛ na so nti. Na ponkɛseɛ nyinaa yɛ afon. Na sɔfo gu ahome. Ne mabaa yɛ mmɔbɔmmɔbɔ. Na ɔno ara nso ayɛ no nwono. Na ho hiahiafo abedi tire. Na tamfo di yie. Na ne mmarato dodo nti Awurade ahyɛ na werɛhoɔ. Ne motafo adi ɔtamfo anim kɔ nobomfam. Na Sion baba ahokeka nyinaa afiri ne ho kɔ. Ne mapɔma ayɛ sɛ afrote a wonya adidibea. Na odi atifo anim a woni ahoɔden. Yerusalem amanneɛ ne n'ahomete nna yi mu. Wakae na fɛfɛde a ɛwɔ hɔ firi titennam no nyinaa. Ne nkurɔfoɔ hwee ɔhohiahiafoɔ nsɛm na wanya ɔboafoɔ no. Na hohiahiafoɔ ani gyee. Na ɔsree na hweaseɛ no. Bɔne na Yerusalem ayɛ. Ɛno nti na wadane akyiwadeɛ. Wɔn anka wodi ne ni no nyinaa to ne ho pe. Efiri sɛ, wahunu n'adagya. Ɔno nso gu ahome na wadane n'ani. Ne ho fi akeka n'ataadeɛ mu ano mu. Wankae na wieɛ. Enti na wabrɛ ase ama na ayɛ nwanwa. Oni ɔrɛkyekyefo biara. Awurade, hwɛ m'amanneɛ. Na ɔtamfo di akokrokosɛm. Ɔhohiahiafoɔ no atene ne nsa na fɛfɛdeɛ nyinaa so. Na wahunu amanaman sɛ ɔrehyɛ ne kronkronbea hɔ. Nipa a wohyɛ sɛ wɔnhyɛ ne wasafo mu no. Ne nkurɔfoɔ nyinaa gu ahome hwehwɛ aduane. Wɔde wɔn afɛfɛdeɛ magye aduane de hyɛ wɔn ho den. Awurade, hwɛ na hunu. Na madane ohuhuo. Ɛmfa mo a mofa ɔkwan so twam nyinaa ho bi. Monhwɛ na monhunu sɛ ɛyɛ bi wɔ hɔ a ɛte sɛ meyɛ a aka me a Awurade de ahɔ me werɛ n'abufuhyeɛ da no. Wama ogya firi soro aduru me nnompe mu na edidi mu. Wasum me nan fidie. Wama masan m'akyi. Wama mayɛ pasaa. Meyɛ hodwoo daa nyinaa. Ɔde ne nsa akyekyere me mmeratodeɛ ayɛ no konnua. Ɛtoatoa mu gu me kɔn mu. Wama m'ahoɔden atu. Awurade ayi me ahyɛ wɔn a mentumi nyina wɔ n'anim no nsa. Awurade ato m'akunini a ɛwɔ me mu nyinaa gu. Ɔfrɛ nipa ma wɔhyia mu tia me. Sɛ wɔnwerɛ me mmeranteɛ. Awurade atiatia Yuda babaa so. Sɛdeɛ wɔtiatia nsakyi amena mu. Yenum ti na mesum. M'aniwa akyi ne suo gu fam. Na me werɛ kyekyefoɔ a ɔbɛdwodwo me kra ne me ntam ware. Me mma ayɛ pasaa. Efiri sɛ ɔtamfo adinim. Sion atrɛ ne nsɛm. Oni ɔrɛkyekyefo biara. Awurade ahyɛ no Yakob ho sɛ wɔn a atwa ne ho ahyia nyɛ n'ahohiahiafoɔ. Yerusalem adane wɔn ntam akyiwadeɛ. Ɔtreneeni ne ɔno Awurade. Na me na mate n'anom asɛm ho atua. Amen nyinaa muntie. Na monhwɛ me yɛ a. Me mmabaa ne me mmeranteɛ kɔ nnomumfa mu. Mefrɛ m'adɔfo nanso wɔdaadaa me. Na masɔfoɔ ne me mpanimfoɔ repɛ aduane de ahyɛ wɔn ho den no. Wɔtotɔɔ piti kuro no mu. Awurade, hwɛ sɛ me ho hiahia me yi. Mayam de akyinkyim. Makoma adane wɔ me yam. Efiri sɛ mate atua kɛseɛ nti. Afena twitwa me mma abɔntene so. Na ewuo nso wɔ fie. Wɔte sɛ mmeresi apini. Minni ɔwerɛkyekyefoɔ. Matamfo nyinaa ate m'amanneɛ. Wɔn ho sɛpɛ wɔn sɛ wɔayɛ me saa. Wɔbɛma ɛda a wɔahyɛ no adu. Na wɔn nso ayɛ sɛ me. Ma wɔn ne bɔne nyinaa mmra w'anim. Na yɛ wɔn sɛdeɛ me mmeratodeɛ nyinaa nti wɔyɛɛ me no. Na mapinisi adɔɔso. Na makoma atɔ piti. Kwadwom ti mienu. Aw,
Sɛdeɛ Awurade asidi mununkum akata Sion Baba ho na bufuo mu. Wafiri soro ato Israel ahoɔfɛ ahwefam. Na wankae ne nan ntiasoɔ na bufuo da no. Awurade amene Yakob tenabere nyinaa. Wani adɔna. Wajiri Yuda Baba aban a ɛyɛ den na nibere mu. Wama no aka fam. Wagu n'ahenni ne ne mapɔnma ho fi. Watwitwa Israel man nyinaa na bufuhyie mu. Wapono ne nifa ato n'akyi afiri ɔtamfo anim. Na ɔdare Yakob mu sɛ ogyaframa a ɛhyehyia. Wakuntu ne tadua mu sɛ ɔtamfo. Wagyina atene ne nifa sɛ ohuhiafoɔ. Na wakunkum deɛ ɛyɛ aniwa fɛ nyinaa. Wahwie n'abufuhyia sɛ ogya agu Sion Baba ntomadan so. Awurade adane sɛ ɔtamfo. Wamene Israel. Wamene n'aban afɛɛfɛ nyinaa. Wasɛe n'aban a ɛyɛ den no. Na wama Yuda Baba aboobo ne agyaadwetwerɛ adɔɔso. Wabu ne sesee no agu sɛ turo mu deɛ. Wasɛe ne dwabere. Awurade ama werɛ afiri Sion mu afahyɛ ne homeda. Na n'abufuo mu, awerɛhoɔ mu, ɔbu ɔhene ne ɔsɔfo animtia. Awurade ato n'afɔrebɔkyia atwene. Wapa ne kronkronbea. Ɔde n'aban afɛɛfɛ afasuo ahyɛ ɔtamfo nsa. Wɔyɛ gyegyeegye Awurade fie sɛ afahyɛ da. Awurade bɔ ne tirim sɛ ɔbɛsɛe Sion Baba afasuo. Ɔde susuhoma too ho. Wampono ne nsa amfiri ne sɛyɛ ho. Wama epie ne afasuo adi abobo. Ne nyinaa ahodwohodwo. Na pon kɛseɛ amem fam. Akyire adaban asɛe. Abubu. Ne hene ne ne mapɔnma wɔ amanaman no mu. Mmara no ni hɔ. N'adiyifo nhunu Awurade hɔ anisuadeɛ. Sion Baba mpanimfoɔ tete fam ayɛyɛ kom. Wɔde dɔteɛ agugu wɔn atifi. Wɔfrɛfrɛ ayitoma. Yerusalem maba asisi wɔn tirase. Nisuo ama m'ani ayɛ samoo. Mayɛ mo deɛ kyinkyim. Memmerɛ bo ahwie agu fam. Me man Baba asɛe nti. Ɛnam sɛ abɔtafoa ne akokoa totɔ piti kuro no mmorɔ no so. Wɔka kyerɛ wɔn nanom sɛ, ɛhe na aburo ne nsa wɔ? Na ɔtotɔ piti sɛ atɔfoɔ kuro no mmorɔ no so. Na wogyaagyaa mu wɔ wɔn nanom kokom. Ɛdeɛn adanseɛ na meni wɔ? Ɛdeɛn na memfa mentoo ho, Yerusalem Baba? Ɛdeɛn na mema no ne wo nsɛ? Na mede makyekyere wo werɛ, Ababa Sion Baba. Na wɔyɛ aso sɛ ɛpo. Hwan na obetumi asa wo yadeɛ? Atorɔ ne naadaa ne suadeɛ na wɔadiyifoɔ hunu kyerɛ wo. Na wɔanyi wɔn mumuyɛ no so sɛ wɔde wo nomum bɛsan aba. Na atorɔ ne nsɛm a ɛma wo fom na wohunu kyerɛ wo. Wɔn a wotwa mu kwan so nyinaa wobɔ wɔn nsɛm gu so. Ɔbɔ hwerɛma wo so wɔn tiri gu Yerusalem Baba so ka sɛ, kuro a wɔfrɛ no ahoɔfa a ewie fɛyɛ, asase nyinaa ho san no nie. Watamfo nyinaa trɛtrɛ wɔn anom tia wo. Ohinam twɛre wɔn se ka sɛ, yamene no. Ɛda a yɛhwɛɛ no kwan no ara nie. Yɛnya, yɛnani ahunu. Awurade ayɛ deɛ osusuuyɛ. Wama n'asɛm aba mu pɛ. N'asɛm a ofiri tete mmerɛ no mu hyɛeɛ no. Wadwiri, na wani ho adɔna. Na wama wɔtamfo ani agye wɔn ho. Wama w'ahohiahiafoɔ abɛn so. Wɔn akoma su frɛ Awurade. Sion Baba afasuo. Ma nisuo nsene sɛ asutene. Awia ne anadwo. Mpɛ home bi nhome. Ma wo kurutu awisi nyekom. Sɔre keka mu anadwo. Ɔdasuo mfiti aseɛ. Hwie wakoma gu sɛ nsuo. Awurade anim. Wo mmɔtafo akra nti ma wo nsa so kyerɛ no. Na watotɔ ɛkɔma no piti. Mmorɔno nyinaa ti. Awurade, hwɛ na hunu. Hwan na wayɛ no sɛ yeyi? Mmaa ne wɔn yɛfunuma nam. Mmɔtafo a woturuturu wɔn. Wɔnkum ɔsɔfoɔ ne odiyifoɔ. Awurade kronkronbea hɔ anaa. Mmɔfra ne nkwakora deda fam mmorɔno so. Me mmabaa ne me mmeranteɛ atotɔ afena ano. Wasɛe wɔn w'abufuo da no so. Wakum na wɔani adɔna. Wafrɛ m'ahudeɛ afiri afa nyinaa sɛ afahyɛ da. Na Awurade abufuo da no. Obiara amfiri mu amfi, na obiara anka. Wɔn a meturu wɔn na meyɛne wɔn no. Metamfo adwerɛ wɔn. Kwadwom timiɛnsa. Mene ɔbarima a wɔhunu amanneɛ, na nibere aba no ano. Waka me de me kosum mu, deɛ han nie. Menkome so na ɔdane ne nsa ba, dane badaa nyinaa. Wama me honam ne me werɛ ayɛ afon. Ɔbubu me nnompe. Wato fasuo afa me ho. Na ɔde borɔ ne ɔbrɛ atwa me ho ahyia. Ɔde me atena sum mu, sɛ tete ntrɛ dɛ awufoɔ. Wabɔ me ho ban, na mentumi mfiri adi.
Wama me nkonsonkonson ayeduru. Nso sa metiam na mesu me frɛ no a, osi me mpa ibɔkwan. Wɔde abo a wɔtwa ayɛ makwan mu fasuo. Wachiachia makwan. Wɔyɛ me sisira a wɔtɛ. Ne tasuo mu gyata. Wɔhima makwan atete me mu. Wɔyɛ me pasaa. Wɔkunturu ne tadua mu. Na wɔde me asi hɔ sɛ botaeɛ ama agyan. Wɔama ne kotokuo mu agyan ahyɛn me sawa mu. Mayɛ me man nyinaa aseresere deɛ. Ne wɔn dwom daadaa nyinaa. Wɔama adenwonwono aranko ameme. Wɔama ɔnwono abɔ me. Wɔde musia abubu me se. Wɔabra me ase ahyɛ nsuo mu. Wɔsom me kra afiri asomdwe ho. Me werɛ afiri sɛdeɛ ahotɔteɛ. Na me se, m'ani da soɔ ne deɛ mehwɛ Awurade kwan wɔ ho no ayera. Kae mamanneɛ ne mahometeɛ. Ɔnwono ne borɔ no. Me kra kae daa. Na abrase me mu. Mede yei mehyɛ makoma mu. Yei hu na mɛtwɛn ara. Ɛyɛ Awurade adɔyɛ nti na yɛnwie sa. Na ne mmɔborɔ ho to ntwae. Ɛyɛ foforɔ daa anɔpa. Onukuradie dɔɔso. Me kra ase, Awurade ne me kyɛfa. Ɛno nti m'ani da no so ara. Awurade yɛ ma wɔn a wɔhwɛ no kwan. Ma wɔ kra a wɔhwɛ n'akyira kwan no. Ɛyɛ sɛ wɔyɛ kom. Twɛn Awurade nkwagyeɛ. Ɛyɛ ma ɔbarima sɛ ɔso akonnua. Ne mmerantebere mu. Sɛ ɔde to ne so a, ma ɔno nko ara ntra ase. Na wɔnyɛ kom. Ma no mfa n'ano mmutu dɔteɛ mu. Ebia na anidasoɔ bi wɔ hɔ. Ma no mfa n'afonoma deɛ wɔbɔ no. Ma ahohora mee no. Na Awurade rento ntwene daa. Na sɛ wɔhyɛ wo awerɛho a, ne yam hyehye no. Sɛdeɛ n'adɔyɛ dodoɔ no teɛ. Ɛfiri sɛ, ɛnyɛ ne pɛ sɛ wɔbɛhyɛ obi a, anaa wɔbɛha nipa ma. Sɛ obi pɛkyɛ asase so nneduafoɔ nyinaa ne nan ase. Sɛ obi bu obi ntankyia, ɔsorosoro no n'anim. Sɛ obi dane obi asɛm ani a, Awurade nhunu anaa? Hwan na wɔka na ɛbɛ mu? Bra Awurade nhyɛeɛ. Ɛnyɛ ɔsorosoro no anum na musuo nipa pɛfire. Adɛn na onipa a ɔte ase adi amanneɛ ho abobo? Ɔbarima a ɔte ne bɔne mu. Momma yɛmpɛɛpɛɛ yɛ kwan mu nhwehwɛ mu. Na yɛnsa mmra Awurade nkyɛn. Momma yɛmema yɛn akoma, ne yɛn nsa so nkyerɛ Onyankopɔn ɔsoro. Yɛn ara na yɛato mmara, na yɛate atua. Wo nso woamfa mfiri. Wode abufuo kataa wo ho, na wotii yɛn. Woakum, woani adɔna. Wode mununkum kataa wo ho, na mpaebɔ amfa mu anu. Wode yɛn ayɛ nwera dodoɔ ne akyiwadeɛ, aman no mfimfini. Yɛn atamfo nyinaa ahaha wɔn anum atia yɛn. Ehu ne eku, ɔsɛeɛ ne pasaayɛ abɛda yɛn hɔ. M'ani poro nisuo sɛ asutene, me man babaa pasaayɛ ho. M'ani poro nisuo, na enyae, enya twaeɛ, kosi sɛ Awurade besi ne tiri ase, afiri soro ahwɛ. M'ani hyɛ m'awerɛhoɔ, me kuro mama nyinaa nti. Matamfo pam me kwa sɛ anomaa. Wama me nkwa amem abura mu. Na wasi maboɔ, nsuo bu kataa me tiri so. Me se, wɔatwa me atwene. Mefiri abura ase tɔn, meteɛ mu mefrɛ wo din. Awurade, wotie me ne. Nsi w'aso wɔ m'ahomeguo ne me sufrɛ ho. Wotwe pene da a mefrɛ wo no. Woka sɛ, nsuro, o Awurade, wɔde me kra asɛm ama me. Wagye me nkwa. Awurade, woahunu asɛmmɔne a wodii me. Bu atɛn ma me. Woahunu wɔn awerɛtɔ no nyinaa. Wɔn tirim pa a wɔbɔ no me ho no nyinaa. Awurade, wate wɔn so pɛ nyinaa. Wɔn tirim pa a ɔbɔ no me ho nyinaa. Wɔn a wɔsɔre tia me no ano. Ne wɔn adwene a wɔdwene me ho daadaa nyinaa no. Hwɛ, wɔn asetena ne wɔn sɔreɛ no ɛ. Miara me ne wɔn dwom. Awurade, hyɛ wɔn anan mu. Sɛdeɛ wɔn nsa no ne yɔɛ teɛ. Ma nkatasoɔ nkata wɔn akoma so, na wɔnnome mmra wɔn so. Ti wɔn abufuo mu, na sɛ wɔn firi Awurade soro ase. Kwadwom, Tinan. Ao, sɛ sika ebiritum. Hyerɛmmɔ pa no asakyerɛ nie. Watoto kronkronbea aboɔ no agu mmorɔno nyinaa ti. Siyon ma a, wɔn boɔ yɛ den a, wɔde amapakari wɔn no. Esiisan na wobuu wɔn sɛ dɔteɛ nkukuo. Ɔnwemfoɔ nsa no adwuma yi. Habɔdɔm mpo twetwe wɔn nufo ma wɔn mmanum. Me man baba adane otirimɔdenfoɔ. Te sɛ ɛsrɛ so nsohori. Sukɔm ma akokɔ atɛkyerɛma fam ne dodom. Mɔtafo wabisa paano. Obi ni hɔ a obu bi ma wɔn. Wɔn a wodi adɔkɔdɔkɔdeɛ no ayɛ pasaa mmorɔno so. Wɔn a wɔyɛn wɔn ɔtankɔkɔɔ soɔ no.
Yesu mena etu na me man baba emomo yeso sene Sodom bone no eno na obutu amunumu a enye nsa na esaye no na hutuafo ho tesere sukyerema wo ho anso sene nufusuo wo honam bresene ne nkyenema wo nipadua te se hoabo afa de wonanim bresene jabidie wo hu wo moro no so a wo hu won wede afemfam wo nompe ho achinwireche ayesedua wana watoto afna no de ye sene wana watoto ekwama no a afuom no bae abɔ wonti okusa hye no ma won yam hyehye won de won sa no a wonara won yefnuma wode won ye aduane memman baba sayi no mu awurade ayi nabufu hye no adi awie wɔhwe nabufu a no ye den no agu wasɔse yam mugya ama na hye ne nyina so asase so ahemfo ne wiasefo nyina anye ani sɛ ɔhohiahiafo ne ɔtamfo bɛba abɛhye ne Yerusalem apono mu na difo bɔne na sɔfo amumuyɛ nti na ɛbaa saa emu na wohwie treneefo mogya wɔkeka sɛ anifrafo mmoro no so wɔde mogya gugu wɔn ho fi a enti wontumi nka wɔn ntadeɛ wɔteɛ ho kyerɛ wɔn sɛ momane mo a mo ho akum momane momfa mo nsa nka odwane kɔkyinkyinyɛ no wɔka no amanaman mu sɛ ɔrenkɔ so ntena ha bio Awurade abufu apansa wɔn ɔrenkɔ so nhwɛ wɔn ɔnhwɛ asɔfo anim mpani anim amanyam yɛn ani da so rehwɛ yɛn bo ahuhuo kwan yɛn ahwɛ yɛ hɔ na yɛhwɛ ɔman a wontumi nye yɛn kwa no kwan ara wɔtoa yɛn anamɔn yɛn tumi anante yɛn mmɔnten so yɛn awieyɛ abɛn yɛn na ahi ane yɛn awieyɛ adu yɛn tifoɔ ho yɛ hare sene ɔsoro akɔdeɛ wɔti yɛ yɛrɛdɛ mmepɔ so wɔtetɛ yɛn ɛserɛ so yɛn hwene mu ahome deɛ Awurade asra no no wakye no wɔn amena mu ɔno a yɛka sɛ ne nwina se ne yɛbɛnya nkwa amanaman mu no ma wo ho nsane wo na wɔne nye Edom baba a wote Us asase so no wonso wo so na kuruwa no rebɛtwam aba wobɛbo na wadagya adaadi Sion baba omumuyɛ so akatua sa ɔrema wo nkɔ so entena otukuro mu nanso Edom baba ɔbɛba betua wo omumuyɛ so ka obeyi wo bɔne so kwadwom tinum Awurade kae deɛ aba yɛn so hwɛ na hu yɛn ahohora yɛn agyapadeɛ adane ahɔhoɔ deɛ yɛn afie ayɛ ananafoɔ deɛ yɛadane dane nwisia ne nyanka yɛn nanom te sɛ akunafoɔ nsuo a yɛnom yɛtua ka yɛn nyina wɔtɔn ma yɛn wɔkura yɛn kɔ n'akyi ka yɛn kɔ yɛbrɛ wɔma yɛnya ahomeyɛ yɛde yɛn ho ma Misrim ne Asiria na yɛnya aduane adi ame yɛn agyanom ayɛ bɔne nso woni hɔ na yɛn na yɛso wɔn amumuyɔ nkoa di yɛn so deɛ ɔbɛpɔn yɛn afiri wɔn nsam ni hɔ yɛn kra kurakura yɛn nsam na yɛkɔpɛ yɛn aduane wɔ ɛsrɛ so afena no anim yɛn wedeɛ ayɛ hyehyeehye sɛ fononoo ɛkɔm a ano yɛ hyeɛ no nti wabrɛ Sion mmaa Yuda nkuro mu mmabaa ase wɔde wɔn nsa sensane mmapɔmma wɔnim mpanin anim ni wɔma mmeranteɛ yam ayuyammoɔ so na mmɔfra hwehwe ase nyina ase mpanimfoɔ agyae kuro apono mu ba mmeranteɛ agyae wɔn nsa nkubɔ yɛn akoma ahosan agyae yɛn asa adane aboobodie yɛn abotire ayi atɔ yɛn ara yɛnnue na yɛayɛ bɔne yɛn nti na yɛn akoma atɔ piti yɛnum ho na yɛn ani so ayɛ kusuu Sion bepɔ a ayɛ amanfo nti habɔdɔm nenam so wo Awurade wote hɔ daa woadwa tim hɔ awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu ɛdeɛ nti na wo werɛ firi yɛn ma no kyɛre ara na wagya yɛn dadadada yi Awurade sane yɛn bra wo nkyɛn na yɛn sane ma yɛn na nyɛ foforɔ sɛ tetedeɛ no
anaasɛ poa na wapo yɛn koraa wo bo afu yɛn mmoro so